quickly on oppositional defiant disorder ODD ehwa disua na egusu nti uba bi ewu bi enra me de wa hyase mama introduction e kama enti afen wa join here obetumi akoye previous episode no Nhyira 104.5 your mental health on Kurimu Samana Berima Kofi Dawson me Facebook page akokwa nso so anyamia nti Berima Kofi Dawson akokwa ubehu no Facebook and of course on TikTok na to be nyina the previous episode no na enade a yehwe no nsencheni ahodo a wono da na di nkakra na enoma ya no mta da na di no me bobi so ntentem kakra bi na nyame adom a wokyena no so yeyi ne mako uhu se empepisa emofra no wono mo ewo abufuhyiw bi enti wono mta eyiya no pa na wonom ne wawofuo eyia no ewo ensem hu bebre anase eduru ba bi o mabufuo ehyew no ekọ ema wonom enya wono awofuo kra kesetia ema se de obesifa abofra bi a ohwe ne mfie be yedu ana enkono kra anase onrumfihie du kra se de obesifa a reply anase obesifa ene ne maame ana ne papa eyia no ana pani bi eyia no ana obesifa kra di natem no onhwe bibia no ya na eye wonwa ho nsem ni nyina bi wo ho teacher fo wo mu kra mfa anya hwe teacher ni obetumi atwe classroom kra ke kan de opatro no enya asem ketwa na ni nyina mu no wo de free ene de ekoso nti obebisa se abofre de uyi mofre du aso de musronko ne wo ye de enwanwa enye nwanwa adwene no ohawo abamu a nkakra nsusa wo ho ye be kire kwan a be fa so a na saa mofra ni nyina yitimi handle wo mu yie eduru ba bi a no ma bi kura enhyeda nya asem no wono mutumi de yasem pa enti betumi abase waye ade bi kura bia obeka anase bibia ohia wa amfa ama no that day no eho asotwe ode be manse wan hwe ye kura wonni di esu wo twa ne yem kuro ode obeye de a kire wo no wa kura no wanu hu se ampa utu saa na mo no kura na nka wo de kire ni bibie enti no anase bia wo de twe na so ana wo ye bibisa obema na afono kura na empepi na toatoa so meka kire se enye preko pe ba ko bi mienu bi na emum ebetoa so de akoda dim bia bosumi ensia maka kire se school mu eda de efie eda di several settings multiple settings uhu se suban se ekoso a na kire se ohaw bi ewo ho ebi adi pa ba ko pe bi no ye saa wo nanim eno ye soronko but say or dan edi wo nipa bebre enim multiple settings so ahodo bebre a ekyerɛw sɛ ɔhaw ɛwɔ Nhyira 104.5 nyame adom ɔkyerɛ yɛde de aka no ɛbɛtoa so kai sɛ vegatem ɛna so yɛasena yɛde nyina ɛde brɛw